di mu be e be ye de den na preko enim sebe odwampopo bi esi kro ni mu a wase wadoro se be di akone be kwen bodi akede na se kofi nro ni ya aben ntime anyina ni mu ampata na wo ya de Ebra, me pa chobra me sha de wo bag. Bra adey enen subiem. Hey! No time eba me sha na me si ba ko no ana wayi me esen. Bra, senya time eba me sha esia Jimmy ni me fiefo no enya dia ba ko ebeso yen. Ani ni udi sen ka wo fa ni nyina. Time eba me sha senya esi eje no me ka se me di one dance ya heaven ena dem be kwa akopie enti se malaria we dra any time eba mixture. Enye enunko die nanum ato a wontimi enidie no we dro any time eba mixture. Edroi enye mma oba a wafa afuro de wo ma akoda no fo ene akoda woni mfie dumienu so wo pe enure dudu atu a KNG heba ewo emrom Abidjan house ana ba akoso wo atonsu Monaco junction kayo set time no eye TIME time heba mixture afi malaria fever bi adan ziba ewo imu ni be suako so what about what your papa na mo di wo jina se be ma we. Yeah, this is my secret. Give us power capsules. So we are Bema. Now our general body pains. So we see ya. And now say enemu yare. Give us power capsules. Obedu ase mama. Ono enemy lawyer. Ah, anti wo lawyer no na she obotom. Ayi bro. Dey na pon me sin ba be chia mo a ese ni die. Busano. No. Nige na fi waka wo. E fe ni give us cold capsules. Say yes si yare na wo so. Ko di wo ni pedwem wani na wo posa amamman enti ma wunja wo nan yi. Wonum give us cold capsules a. Obeye free. Lawyer. Give us cold capsules. And I give us power capsules. Hey, and they give us free. Chinasuma. Numbi. Oba wa fa fro nom. De o ma no banu fo nom. Akwada woni mfie dumie no ono nso nom. NYANSAPO minu se waje se ofi ho se yesane no madwemma minu se ka madwemma ho entu bo so akroba je biasen na yasane ya ma no mopo na daache abaye asem amankirima yensane no mbo mo beto ho mafita enen so bio akraba otwedi ampode men kwa chere se makase me ade otwedi ampode na men hwe akiri na men hwe akiri me nyanko akraba nti mekoso na yenkasa na sebe ye chia no madosuko masesa baako enen so medosuko mekose kire kwa aman mewura himfie masre mewura odene chia me afemme menu atachi o chia me tachi mensa ono ana ne mensa kani papa makase ne mewu nu nti mentwen ma no nkwansa magini nyina odika ma hwa kire ama no mewura akwaba o chia me tachi Wabo be medi. pia ana sibra ka no From my ho ngwanu obinyina che. ensema ye kan ensema ye no kre ne mu oduro tie ba de ho dawuro mu anso ade ye no kre na ye kan mewura wadama mewura himfe na edie ene na memisa se sakonya to obi a ye woni emma bi a de bo no kwadu yesi studio se saade we nti wudi akonwa enye yie ene ma ne bi ne de he Bi o dase bre me dase. Eni se suban ekura onen nye suban pa adidie to wa ede mawa enye yie e ka subaya so onsawa se onsawa o ba kire ba se ka do bi nsawa se kire se so okromfo e ka do bi nsawa na kire wo okromfo no o ye nsawem ana wo ye ni fo we patapa huna amfaso bi ani so patwede bonom ni ade basabasa ye mfa ma ana yo hohwini ade ade ma wa no wadi ye mfa ma ntumi nkura de basasi ade ana obi asabia mu wanum asem ye fon mu ade ena ne kura no sabia mu krobi asante kotoko se udi demo a no so ntumi mfa akonwa ma na ka obi adi demo a ene sen se onipa uhu baabi to chema sabia mu se ye wani ana ebia
wonan abu anaasɛ de wo nsa twa wo ho baabi to kyema na eni hɔ a enwie mu dia yɛntimi mfa konwa ma na sɛ ne sɛ to sini a wodi akonwa nye yie ne nto sini ne nsa ntwa ne nan twitwae o ye tietia pa wodi hine yie kwatia sɛ na wo ho ato kyema no na ho ato kyema no ya na fi nkrofo se o twon ko ana batra no ne toto kyɛ sɛ yɛmpɛ wo ho asɛm ka mpo bia no mpo bia no ho asɛm ka ɔwo na ɛne sɛ obi ba bedi akonwa ɔgye afena efiri ɔhempɔn no ho a ɔmanhene ne nsɛm a ɔde afena no kyerɛ otwedi ampɔkwame ɔbɔ soro ne asase ono de ahini bae no de akyerɛ asase ya sɛ onipa bibre bi anyame agye wa ba asase so no asase ne bɛkora wo asase ya mpo nyinamwa ɔna ntiri pa no ano amene wɔdasani nti asase wo de kyerɛ onyankopɔn na de akyerɛ asase ansa na wo de akyerɛ ɔhena ankasa so tudi o maso a de kyerɛ wo soro kyerɛ fom sana na de akyerɛ ɔhena no ne de saba ko ne so mo na yɛ nsamienu wo de nsamienu sei ne kuram we ne kura ne dua no na wo su gura de no wa no sei wo de akyerɛ nanan na wo de kyerɛ no wi a nsɛm a wo bɛkeka no etu a wo se a na man nsa so akyerɛ to ama mo Appiah wo nsɛm no mu odu na saa nsɛm yɛn hyɛ da nkyerɛ wo yɛ kyerɛ wo sɛ yɛse sɛ ɔkɔ baabi na sɛbi aboa ɔkraman wɔte pata ɛyɛ wɔdasani ne foro no ɔkraman anya gyina mmoa na waforo soro wɔhu na deɛ ɛteɛ ne sɛ yɛkyerɛ wo efie wɔ mpanyin nsɛm wo sabre na nananom a yɛbobɔ mu din sabre kora ne ɛmo ti yɛwie sahewa no sɛ wo nana baako ne yɛfrɛ na mpɔnsaten kakabo a bi a ɔtɔ so mmienu ana odi kae ana ɔtɔ so mmiɛnsa ɔkofo takyi abiam nkrahene ɔso ɔtɔ so sei wɔn mu a yɛabakɔ no yɛbɛkyerɛ ɔbɛyɛ nan na ɔde agu ti bra wo de afra no bɛkyerɛ soro de akyerɛ fam na de akyerɛ nana na so ɔkofo takyi abiam nkrahene a ɔtɔ so mmienu nana ne me na bia wɔn so ɔsomsom pa na pusu nana no na kai no ɔno so hu mpa ne nsɛm nti woni wate no ɔhwe anim kye ɔtɔ din no ɔhwe no asa bɔ na nampɔnsa te kakabo ɔkoforo bɔ nana ne me afi no wama ne nsa so sɛ wodi nsɛm bi nsɛm ko sa homra ne ba me se me ebia na pie se de sie ne me ododo ma pabure mpɔn ne me ba ma so de sachi nana ne me ɛkɔ sa pɔn de sie ne me ba ma kwa ba ye to nipa afi akwaje o se wo mpani se na me nyɛ de nyemo na mo hyɛ me na menka sa mo ma wo sa mpa me fido mu ma kiredu ɛnam papa se wo nkɔ wada na wo hu ba bi awie pie Me nuanom Ghanafo, me cheche obi bia. Mo amoma me mo bibia. Awuni one. Me bekanfo Cliquez capsules na akyerem. And na Cliquez pea powers. No wo nyina eso adwuma obi aye. Cliquez capsules no na adwuma ne se obi a wo yematim. Ebe kokuru wo bibia wo system no. Ba bia choku bia. Ebe yini nyina aba. Mema mo yedwuma den. Asabre na atwam. Pedro weya. Cliquez capsules. Na Cliquez pea power no so. Hey, that's my secret oh. Mama hojo, majo kojoto. Mama mo yire no bu mani chia no pa. Me kama kire. Ebo adwuma papa. Ebe ma ne power na ma waye power. Ni me ne kabo mu dia. Na ye basta kele. Numbi. Oba wa frafro nom. De o ma ne banufo nom. Akwada woni mfie dumie no ono nso nom. Mema wakwaba the bad time herbal asuye ebusia na ebedi adanse se malaria edi enya malaria ekunye abrekwa ye bre enson ye malaria nti mekasa yi obienu matuo ntimi tibi ndi ni tipaya na pai wo awo atiegu so aya na woni so ta ebribri wo tu nanti kakra bi asa oba abebu ahwe ohunam etwetwew awo atiegu so onamu ehyehew anaso temperature kwa na air cholesterol make am full time herbal mixture edi amawo ye
dia fa abefo afidie mo food for ajetum so preko pe enti de hia ne se obekọ drugstore bi e ben wo pharmacy shop chemical shop herbal shop na wa ma unsa aka time herbal mission atimi aboa na akotu malaria na se amana kwa ensign emba ebiem wo share screen no eso your telephone numbers no egu so bomodi afre yen na yentimi entwetwe enkomo asembi se bia so ubetimi afre yen media ne oba ahema ya Asante adasene ye besan ehia Obo be nan a wo se osompa wonum de ba besom o mahene ani kurei no sa osompa no na me beto aso efiri sa bre kro na frema no pa awia anwumre meba nsuomo awiamo meba na frema na ma me saya ni yade na ekire ye se ya kan memu ha no ye to ana nti so bi yade ya yehunu mobo eni nti ye boda wura ko oma adwuma ye mfa yarefo nka ho ye didi to a ye mfa yarefo nka ho akomya no so ubedi a ohene no ye wakotare ai de be ma wo ekon ba na de be hye nti na mpanimfo se wo de hye anko a akwa adwane wo ye ohene no ekon ba wo ne na so udi animu se me ko na mo mesen ni ebo chidom e de woko na sabre sabiam ko yarefo ye be den ya bo chidom do wako eninti me kama ne o chame tachi me sabre chi ya otu nyo nso ebu na kenchina pia o obankre bo am bo atudo no me kama ne Ghana mai e maba wa ne man tie titiriwa nwo mu wonuma sebe ya pagya nade aya beti ayire ne ade wo hia obi na ogigi to na wo wa misa na wo so wa ntua emfa nsa ho nsamrane se wa ye kese ni ntini ye ntimi esuro ne ya na wo na meka kire so obi gigi to no hu na wa misa wa ka hu so de waka kuro no so ayarefo ho e ma nyo wagi na de ka to ho ayampe ame omuhu kura no musuro me omu ntimi aname ye de wato ayarefo no nti na ehu wa ya anye no nti se agigi to ne se ya anye wa bisa no se ade nti na hu me no wa anye ubu me die bisa no papa ya se ro se konfuti awa o he nkoma no pa efena nwumre o mrati nti wono ne nkom no yese wo se e ko nwumra ne sunsumu e wa afa na ne sunsumu mu twa afa na nkom he no so ye ebe mu ayo nti na me gina ye kekan ne dooso me be gina ye nuanom a omo ye awubu afo no tina potoka se mu si disable fo no me ma omo aso ate se e ma omo adwene nya omo se animtia mum na ye buo no tina na anse omo de ba paper mu no se omo ntia se se akonya bi to omo ana adidi bi to omo ye mfa ma wo na ye no ye hu omo mobo se o ye sa wo kra wo ha no akọ obi nipa sabe mu onim se ontumi nante odi na kosi ebusu apani ena hwan ware bra ena asem asi bra na behwe na siesie ono so bra bia wo ba ono nko ntumi magi so obi beti o ye no ti hiri de mi epia no ibi kura okofsere ni patro so omra o si bia me didi bra mu hia we no ye mo ni papa o kan na nge sum eyo obi fese wo sum ohene kan no eyo obi fese wo sum ohene sa enen so de ayebo pa no obi abedi wachi eno na ma na nanom fa ho nyansa atete no ahemfu bia ware dodo no efise yeso awo hena agisa ne ma ahene ma ne ahene na na mo ne so awo hena ukofu obi hunu beso ano akote na hwe badwam agunanimu ase nti ohene bia wo yire be nan na ne ma no ne so awo papa onenam wonu me wa America no ne London no ne ade nso wa ankasa wo fase yampofo se ohu no nso omo agige to no mo de abetai oman na chi se be ya oman na be konanim sa nipa bi otesa no wo man di bra eye sa ade wo fa man wo yo dada ye kwaji kokko se ka medo abudu opempa ya betem na nya kwaji ne se ka dia asefu ne dia opetaku ko aye bonso asempo anu otufu ene wa bobon so asire mi ntaku ade be kinesi ye na we kwa de wa mokra wo otu na de ne ka pa beto ayo mu ade be kinesi ye kokka wo se misika wo na me kefa uzu ni uni ano ye bi ye ya nti se ne ane ti nti ye se enu am di se
se said ye wadi dem na abusua no amfa bibia ma osusuma no nye oya wada woroma adentin ye bra nananom wo adwuma bi hu mani frade mi hunu mani frade ye yo mi hunu se be ohina obi a woka tro da mi hunu ohina woka carpenter da mugaga benka ho ana ohina wokom enso kane no nanka konvo na me kai se krobiso krodi me modi bibinti me diate ai woka se woda wo hunu hwenti woja akom no ne akonyadie ni nyina so nipa bia wote ho na se wodi hunia ye ka hunidi anya dwaresra nemo wohwe won kasa yem pano so nipa bi ti krobi mu na ompe Ahensie ompa gro ompa yini nemo ebia nkomodi obedi ne ho nanim konkraya na nanim odu wanim nyesere wo wi wanim onyam boro so a ma ho yehu aha ade bia ye boro so a enye wo sere boro so enye oba akura ho fe bebrebe wo tire enye ya odi sugade be ko wo eno kure hwan na ebe oni ma se fa ho pii so a eno so te saa enti yese yen krasa na nam bisa se me hunu se ye mananam eya ho de dwuma pii eno na me bisa se adentia na nipa ye nka odeche di suto aye mfiri mu ade be re ne ense san kan ai wono oman no se ye behwe suto aye mfiri mu ade no be na onse san kan aha uko ya twira no credit no credit di ase me se san ka wona eninti no wo hene no ye pese ni nipa e bai no ne ho ye fe eninti said dem comforta ka se akonyadie mawusu apan bi no okogidi akonya to ye wo se akonya na da efie na afiri ho ye kofa wo se oja na akonyadie ya kwadwuma se ya mpasa ye de bo akonya ye de bo atrase se obi a ote abusu mu ye keka ana o ye yi no ye he da trase ya ne ya de akonya na ma no ya bana akonyadie afi obi kanu abonso ka utiri enka ne makane no ye se he ye brand ni me so da foforo asem kro ye besa aka ho asem abusiafo akraba piao ye da se to safre wa uba boy kakra nanom se wadwa piao ene na amafo na enim ai eno na anam se tete no na udwai wone aponche nete ena aponche owaduro woya no okuram ohu abo bi no do na don de sika ho labi na dura ehia de to ayo edufa ohu abo na so hwemeto ode kire wa na ade na ku biwa ni so ekunkumwa na odwai eti sase no odwai ba tete no no papa se kwai ode fa so ni ode ntu kire so awu no sesa yine dako aponche ku remu kukum wansane omudi ya aduane ebedidi na wotase mu didi na ponche na eba otie mu na pa no nti e pa no sa no oda no se na ne to abe na kwalanse papa duru ho na odwa sori woni ne ba America aponche so ni ma de kro no so sa ho no kri wana odwa ya tum ni kasa wa bre bodai na ho owura mu no oni ewom no se genini me kan nan odwa be ma no genini me kan nan no se adai o se aponche na me ntie wo be chime aponche so duru aponche so se genini me kan nan o se adai o se me ni odwa na tie na ye bedidi makoye haba wona edi ka atra dua no wa horo ne nsa se me mra me ni di me duru hono me na se ba bi wa horo ne nsa me ko tie me ne pa me ka me hwe ase me chia me hu sei odwa ne ba nyina so me kam na me so me sa o mo me hu ade kro mo hu ne ye ene se me ti so mo kan nan ya me so me kan nan woni zina se mo kan de ene se odwa me kire mu a o se nana oni de tie ne se me ne tie no me ne nyina ye ni se aye hu anso da bia wona de namba me de ye aduane die na ma me bai kodi ni nsongo ya kwada yi kodi ni ntenten no hu se wode ne to ana eku die ewu ene die ewuo ene nti ana mse ne to hwem so a me so meguane ti bra me tie aduane ho a ne to hwem so na se me so meguane
ɛne sɛ medwane a wɔsame enti ɛsɛ me so meyere me ho mabrɛ nyina wɔsame na apɔnkye sɛ nte saa nti apɔnkye sɛ nte saa obiara so sɛ te saa ɛna wɔnini sɛ saa na ɛteɛ deɛ mo mmienu nyinaa no obiara nka me nan ɛna abirekyie sɛ ɛyɛ nini meka na sɛ menini ni asɛm na nyɛ madwene so sɛ bepɛ no ayi ne bɔne nti deɛ wɔka menim ho hwee ɛna obi ase saa ɛna abirekyie sɛ magya biribi amanaka na sɛ wo so wonim sɛ wo so wonim ni hwee bi a dwa wonini na mehu sɛ asɛm wo so bɔne bi ani mu ɛwɔ me ho ɛna odwa bɛ matene ne nsa ɛna odwa a onini ɛna eme onya odwenini sɛ wachia onini odwa bɛ ma na chia onini de fere odwenini akora pia we so hwe omusi na wu wa haye ya obusia fo medical kan sɛ adwene ba akofo trim akora ba gye bi nyame nkwan na menim enti wo a wo bibi a fa mamre ho bia no me no ka sɛ ya homa yi twagu emo bi abɛboa ma Asante mamre tran ho bia na nkirima na nya bi ninti frɛ wo fra ibenya bra mane no atwetwe nkomo beso masen na dwumadie ne ntena ho otwe da mpon ya aduma da sɛ ne mesa ne mo ahia akoraba makrao